Abusua ati say baby I will be I be na wo China memmo ajo wo Ghana de amemo ache say wo US mpo afi na de ache ho na ha ma ache me ma ha ma ache baby I will be a me chaw edoba say adwumade we so enkwahye sam adwumade we so me am de ho cha me edi am je so e ni tekotego na atwe de me no kan hira ho asam me se ebi wato ba hira na so ne ye nkyere se hira ana wawu mukura obi aka che se me hira na akwasidi ama nhira na ba akwanso na oyo e woni ye bia esi ye nhira ho kwan na me ka che se wano kasa e ya akwasidi di menhira ene mpo oyawdie se oni obi boko shota frɛ na de ho asama hye omu eye nhira si kwan we esi akwan ene nyame be ka ne ye enamfo ene subane enamfo ni subane yeso kyerɛ me wadamfo ma kyerɛ usuban enamfo bi wo ha wo si hira kwan enamfo bi wo ha sabe abusua nnome wom wona abrabo aye nnome na ono nam wona susu aso su ba wo so enti ade ba ko esi hira kwan eye enamfo a woni onam o fa nyonko a ya na wahwe ni nchi o fa nyonko a ya na wahwe ni subane o fa nyonko na wahwe ne kasa mu obi wo kra kasa ade o me so ntimi nya akwadwo hwe adwuma wo beti aye na no kasa eye akwansidie de ma wo nhira enti nyonko a ye fa no ebi eye akwansidie ma ye nhira ekuobo a ye kodom no enipa wo mu no eye akwansidie ma ye nhira nti wo kodom kuo bi a hwe ne yie ene nipa bi wo aso anu wo ko sata fra hwe wo ne yie na wo ye akwansidie de ma wo nhira ebiom usuban bi ye fa ne habit ade bi wo ha ya na napa awia na nwumre akoye akwansidie ama abrabo enti ansa na obebibie akire obi se kukuamu sabontene se wo sam bi sa ade am ye be simi nhira kwan na bebie nkwan enti nye se waka bomu a woyo o me de me kwa asore me bom pa manyame me de betonyo manyame eno ibie kwan yu subani a woda na die ene si nhira kwan nyonko a fa omo ene si nhira kwan onipa bia wo sunsum na ne ana boko sata feso sunsum isunsum betima ya consider ama wo nhira ebiom edema da wadwen process fa na ideas nya wuti bia wo uni utimu bia na efri awofo bi ho ena ka bibi kira wo o cheche ni bi ka bibi kira wo empo pani bi ka bibi kira wo a anya wo de na eda o trimu I will never be able to do this what I mean to me yet ehia fo bi ni hia saa na sikafo dis enya sika saa abrabo adinio say na abrabo tie say na be kono saa ideas we go wadwe proso no asi enhira kwan me school a manya obi afama adwuma me nya adwuma anyo wuntimi nyo we se obetimi eyeyie na wanya nhira yes I know me we yi free wadwe proso say nsem a ye kato wadwe proso no ene si wo nhira kwan enye yie ye breo adnio we de mintimi nye si a na ekono ehiafo bi di hia esikafo ayeye ye de enye yie da wo de sansem a adwenwi a wodwen eno esi wo nhira kwan ti betimi a ene de meka kire ono se adwen bi ebo adwen proso no hwe ne yie fato nsem na ade we nyame adwene hu esi mi nhira kwan ana esi mi nje kwan ma mentu na jeje mu na me pene ma meka ne mitimu a ebe kenya me ahye me nkuran na ne be ma empo mabrabo ayede na ebiom enamfo anu onam no ya hwe ne yie obu afra wa yenkonkon apatache ba bu afra wa yenkonkon yenkwawewi obu ani subane esi wo nhira kwan obu afra wa yenkosi ba sibra obu yenkodi ahurusem sankrofo we na se wo hwe mu yie na pen namfo se ni tekoteko jemijira he na empo se kwabra sante enempo obi ana no kasa da ehye nkuran epejaw meka he eye fiata makro ya ana se efemata kro na ohima diamond se nkrofo we na se uti ona no nsem edibubura enye woni aye nkonkwa na wona no kasa ebu abam na efem hwe usubane a oda na die na se de tie bia no ebe nhira ma ho
abusua ha na meja wo onyame nhyira wo mfie mu mbonte so kɔ na ofie bam ye fra me ni tekotego woni onyame entena